Na Professor Lord Mensa wakasa ye wotrim se sa nhyehyeye ye abande ba fa ye sikasam ne ye kan to tuye ho ye domestic debt exchange program no wo se kamie se ekwan ye nam so no asaba ne di mirika dodo wo pre no ho enu nti wonya botre na bibia enkodwo sebia nti asebe ye adwuma na ga na etimenya faso bi afrimu atifi epoye mantam ne mu soafo miras tevene yakubu wabo amane ye kire se de ekwoso wo boko no anhwe yi asa jihadis fuatu yi wo betime de wo ho agimu ho na senti odi nsemi tu dwa no ubetie nsem ne bi na adehia wonom ewo offenso south kroponi mu ena wonom efre mampani na dodan kwakufu ado se ni adro no de wonom ehwe nim se nim ya mampani keka ne mesi anim na won aban kratepani e ho no mo owren manyamfo Kingsley apia mampani gi ne tumi efri ne nsem esanse papa nom wontimi mo adwuma no mo nso ntimi ne ntina ebio Kwanshrefo penny the Ghana Chamber of Telecommunications Dr. Engineer Kenneth Ashigbe what the Sobuabo a forest commissioner o de wani chiremu etiwa ne mpatam ho a wodi ne dwuma ho se etiwa forest imprempre niema ekwaso forest ni mu no ono ana obabo ne sobo ni senti o de sobo yi bo no eno so nsam ne nkwa wie ye na matie mu bi sanso ena pani kwankyerefo a wono ena pomdin si echiba adwumakuo no ohye so Dr. Bernard Okoboy and Etufuo, what the futu ako amase, one now one yal sabia huduomo, ye kobase will be by the Sabiano de Pomdisi Baba, ye from what did you can capranes and puano, woman no munyana se said show moi, and Ranu Bedin Senior say. None wadana manonisemu ya boma maniese ye Pope Francis, or Congo, or Free Conga, or Bakwa South Sudan, no aba prowa, nanimumpo. The AKWASI nyina ne se enipa beye se aduonu nson South Sudan patamu ho kraran watina nanom nsiado wo mo ne fulani fo ibio ena de agam so sa na emu nsem ne mu nkyerkyeremu adofo mu betie bi original yagebre na yasi nkonwa yesomuyi omanfo a so yasene mu se yemfo osom ne mrewunie Dr. Frimpong Manso wano edi Dr. Penny at the Mofra Herbal Clinic wadano watunsa frosa wo no fabra na wan sho ano emma abi National Service Loans beboa na usika sam tutu nyina etimi akonkan swift go onom emma kwanya badie ayemre ede amaw amagashi spiritual and herbal clinic Dr. Sam Gani amagashi ani hunu amagahoho new engineer West Master Joe waso air condition fabra no station kama emma PSC free enterprise designer perfumes no watches e honko a na onsebeka bie Alhaji City Bay was so I crowd se bra no wani yade no wontuni nyina ase kama emfa emma na yede wo ekwa kopiem e was Skin City Laboratorium wono bebo ma skin na to so tron na hanaha Cambridge Senior High School say yes you can ko hono na kwatwa bofani din na wan twan so hwe entwanto na disua so Isaac Paint Enterprise paint mu ekuku dam Lufa tablet in the suspension eye malaria edro na nafofo no glose spiritual and herbal center sunsum nsam na de akoda no na entrance University College of Health and Science admission AFIA se obekọ no akofa onkrata enyumaku ya foforo bi kan na wiei wonom eso yen asene asomfo yeji brena kasie nchiremo ye de asomo eyeme nana amaboachoa mini aba the finance minister AFIA achia BRODUA aka Medibewo AGYENKWA FM Arafuwa wunti AGYENKWA na ubetie himfa wala ena wode wonkwa totowa dense na ye firi nsem na sedi amawo ewie dumienu imu a AGYENKWA ye kwa mi ankasa me boyfriend ma de nyinada Alan Kwadwo Kyerematen nchen papa ye frasia ebo apro okwa omani ni tu no okwa ne nata okwa ni nturo no okwa ne ntrase wo wura na motoam na ha mu ba bibia na ye nyina ye ni manisuade hu na sabrei enama mamrakunini aga na yewo eye afia pema hankono aduokunu mienu 1992 constitution tintimye ena manyokuo NPP wonum nsoso emrakunini a wotintim a nwina manyokuo no se ebre bi atise yie no akandifo bi ba begina me yi wonum baako edi aye franka tufo na sada poti ya wonum de bedi sa adwuma yi eno ena emma emetodwa enam sa ya so ama sabre die
won ma asem wo mo de abeto dwa nyina yetia obi egu so a wo gba apro na wo ye di obetumi ayo eye di obetumi aye no ene nam so ma mi ankasa me boyfriend alankwadwo Kyerematen no ene eye bono mantam ni mu metre sunwan nanano matena nkonya na wokopie ho pani behwe wo frase so wo kasa a papa ni nim kasa an wo se obeka kire delegates eye etu ahene ne asi ahenefo ne se eni papi na aba EDP na abato abonten so mu nyina bepe franka tufo dibre no se ye sa na ya mpasa de yenim ne se de yete no de a enyo obi na waso ochiro obi de onkoto abama no eye wo atu ahene ni na wote ho no a wutumi sa se hene no ana wo behu sa semesi wo benten se meto abama na ebeboa me ana se meto a emwa na ye yikandifo so yenyi de obeboa ni papa ni pa agina tum wono na betumi aboa ama botaye ni anisuade hu na da NPP ni so se mfie mpinu ni aduonu nan aba ye beto de etie bia NPP be breaking watwo betwi afa nwotwe so na abaye abakwasem no watumi ayo na wakasa ya de besi fom ade babeto ho se empo ye wie ni ebeto aba ade a ye nhwengi na so nto aba eni susude ne ntoto ye betumi aye beboa ye wakire nsemu ewo bra okopie sunyana nanom atena nkonwa yenkwai na yentie medofo papa bi Alan Kwadwo Kyerematen sabe mula bosho asawe delegate na ka so mo etie ya na se AKYEA na esewara and the country delegates we say MPP for money prepare say who will be ama wa twa na na kwa ma no so how you obi a see ni say MPP for money when you obi a to ho ma Ghana for them the DN one and that for the AFIA he said and then I said and that for the home area yeah they know say China so they were me boy yinim kata wo wie ya nanana hema wo sunwa nanano matena nkonwa nana akoso adua asobre yi otoso mienu ade afutusem ema mira alankwadwo Kyerematen na pamfo bi ti se Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia yenim so obekuroi mira akoto afiri ya yenim so obekuroi mira boache aja akwa yenim so obekuroi mira Canada akompre kwa aja po tutujagu a yenim so obekuroi sasa wo mo ba no mo kasa wo mo mani na pass wo mo nkasa ntia wo ho eba ne sa emwa wo se abato ba beto ho wa manyoko bi mu se ya eya manyoko ne de enti watimi ne wakam ne chichichi de kan aka yebesi esi a enkyere se yentwimfa so na enye woko bi na honom nye twitwa na ntini fantia ya ye ho enu akini ba akofo ne bedi nkunim eba ne sa de aka nyina ye nkabom yenko na yentie na na akoso adua aso breyi otosum mienu de nkaya na mepe wo Ghana politics ehun ne se enam se ye nyina ye abusua e ba ko na ye pray bibi towards one goal no ka e wo se ye nkabomwana bibia entimi entity yentam sanete enso Ghana politics wo be wie no na obia entamatete sanete afuto kakra medebe ma ye papa e kakra ni se ye mpese enam samo ye MPP one party ninti no mo be kasa ama nano mano ato mo yonko foforo aye me de pa se honorable kasa no oka etoa ne na na puado aye so a ono so ebeye atoa so enti no eno na mese no se ma oma saade no emma ne campaign eyem atambidie ankonkosi bibia ni awo beka a beto asumu no eno na Ghana fo omugina so a omo betimi ato na nam sa minim sa wubu ade na wususu nipa bi ninti no wo beka entimi enkotia obia ati samu ye nyina akoye sa abusua sabi ye ne te se enkokontokwa na sa emponche ntokwa wodi kukura na mo bebomu a na mo je mu boko what is na hima abo me boyfriend na baso so buadie
gentle giant or kasa so besia kasa dada no be bie na no na ama ya akono dodo etu ahene ne asi ahene fo papa no so wasra mo to aba mo nto made mu firi so obedi amanyokuo ni nkai a enkofa twitwitwi na mo behu ne sa ampa nipa we de amanyokuo ni da che de sini na so a obetimi e de asi fom boko eno sa na ebeboa ena nana hema enso de afutuo ni bi eto aso eba ne se ye ni braba obi a ye de obetumi de anya tumi enti wo so wo sre se mamoa mo ntoto mane mo ho mamu ntwitwa mo ho na ntini na monya manyo fe monka hunu sese nipa du ne begina se wo mo pere se dibre na dako eye nipa ba akopɛ eno benya onya bia de aka ye dan enka bom na afa ye AKYENIM ne de apretumi de amama yoko ne fie mpino ene aduonu nan adofo ye to amoso ye to ensem no eso na Professor Lord Mensa financial consultant papa yi ebesika sam se bia ye adwunchefi ne hode a wabene mu ye pa wori bisika sam totoye na wakasa ye wo twem se aban ye nyina ye dim se sei eka edoman Ghana so ye eka do man so no siania kase ye koka na tua ye nim da ebetua kana wie enti aso papa ye se ye ho kire yem o man mpanifo adi anim kire so mo kwakopem wasabe ya Ghana ntotoye e wosikasem na ebetumi akwankan na eka no nkobu emfa ye nsom enti saa mgo mo kwakopai e na mahodo a wonmo edum ye titru International Monetary Fund e che se wonmo hwenkrata ma hwe hunu se asede bia mokwa edema mo nti no mo ba mo nhyada sabi ensu nyansa bia mfiri mu eka na mode ne kwa be na mo fa so akora no ne ehunu se edi sika ne bi mamo a ensa nkwankoye kan kokaka dada no ho momfa saa nhye ne bi ntu akwan mu na yenhwe enu nti aban bibi aba edi anda so domestic debt exchange program enu no mo efa so akire kan a ye fa so ne ye kaya toto no na saa nhye ba ye ene eda ne ada obi hu betue enti wona wo sika eda baabi ye akire se aban ede ne sa eka no ene ya potwe pa ena asode ya mo ntiase emma ban fa ne nsa enka wonum esika no esan so mu kiremu a aban no nakwane esepi wo ho a na kobetimi afaso nanso waanwene o man no ho ehu sie ni sika ena de enhyada sabi enhia ena oyeye ma sesei eka no adosho a enti ene meka sei enti ase enhyada enya adwuma na sasem wo ye ekoso ye beti ase ye enti ase ye mfama ena Professor Lord Mensa akasa ye wo twiremu se e wo saban nya botre wonya botre pa to ne boase esan se yemfam pepre ho ani gidigidi enye hwe ade bia ne se wo ye na dem pepre ho be wiase no na chese abonchen anamfo no ba bia se odi wura no wa fa nwura ho na da kowura ba bi foforo na di nsem bebre enenam ne ya wo kan nyina ene se sa domestic debt exchange program no eye foforo kra ya afei ena eba Ghana for ye tiwe ye nti bi da ye hunu bi da ebi meto ye enti ho behia pa sempanifo nya botre na wono nya bre na wono to mo boase ekyerkyeremum ema wona ebia won sika eho beka anase wono mo ebedum aboa no sabio mbetimi atrase no mo ditirimu fan enya botra maban no na aban no aye ne sane ebeboa oman Ghana no na ne na so ma papa di sansem nyina tudwa efri bond holders ne nsema wono ekan yom etwem se finance ministry ne krampo anhyeda ne wono mo ankasa yie wono mo te ya ne se wo musika eda baabie no amane ne nsa kaka no mo se hene ha wono empene de biara da na ne nyina mu no ena Professor Lord Mensa akasa ye wo twem se kasa de ehia asam no se edinsan mutna se na munya botre kyekire mu nsem mu na mu kyekire nsem mu a meto asomu a ne wose wo no kra wonte ase obeti ase enti ase wo no hu ni se saa de we se ya aba beda hodom no aba no de mpepere ho ene wo hye bi asa chinchina ache wo de ahoma e so krofo bi kon a wo no so ntena se nyenhwe han Emma Ban enya wudum esa Professor Lord Mensa ninsam no yentie ne ntoaso. We seem to be rushing. We seem to be rushing because if you look at the numbers that were churned out and the time that we are using to negotiate, we did not give the investor community to absorb the kind of information that is before them for them to think through as to whether they can, adapt or adjust to a level where they can come to a compromise. We just seem to be pushing things down the throat of the investor community, which I'm afraid of the post-debt exchange, what is likely to happen. Because we need a safe space to rebuild the economy. So basically, that is my word now. Abai, and the Ebisa no, Adan, and I will say Nipa be a comfort, tete, one, say, the Ebimu say, Savannah in Saka says the Canada,
na je se kamie se omu hwehwe e na ba ne ne se wura mu a o shine no na je se omu wuo mu ano no se de wona wo bie e da baabi yi a che se ho ya aka no den ni ade a won e ti ase ne anase wo chena ya ba ya kasa kwa me abai wonwene nipa ho kakra bra abai sa na abaye wodi sika semu clean up say ya sika kura bia egu wo Ghana enipa ewu ya dachi omu nyina mo je baby self ni mu ho eno na nchen ya didi mu kura mu amankra chefo ni nwuraba sabi mpreduasa akwa ye nonko baabi ya fa ne saa AFIA si bibi di bondo ene debt exchange hwani program eno so ba ye hwede ye ebobo ba ene de akwa eya se memedi misika mahunyansa kura misika sadaachi bi medi so mfaso no aban ne de eye sima pe abayansa kire mu misika ni mama misika na aye boachi bidin adenti na wasa basa ansese no enti akwa bi bia ho no fi se ne aban kan se wone Ghana Bankers Association akasa se em se banks ne de wodom atiase na bank won tiase na Ghana Insurance Association wo mo so atiase enti insurance ankrofo ye tata ankrofo na insurance na de be ma bank atiase ne se bank bi o ye adwuma bia wo de enhyehyɛ ni firi soro ho Bank of Ghana utimi kwatiri wo nya hwe it is a Bank of Ghana gituma bank na wo fam a wa ho de na bank ne nso no obi a otifie ne misika da bank bank enti mi a misika do na me wo fa me nya hwe apese wodi wutumi na me meto aba ma wo no esa aba betena me kon so tena magyapade so adenti na wasa basa last week na me ne nua bi di nkomo America o se sika bi opeso de ba be investment o suro so de beba because they what no enti sika no de ato account but or refunded it back to America onu e ba Ghana no de se no enna me se aya hu me tese hu obi o free bank ko na say na bi hu wacho na susu da kai a wato ye wo se we yi ni sika free bank o de good susu na me meto sika nto bank na ba me check de mo na bi mu atu e de ahye na de onya mfa ne nsan kan kora no bank de da hodo ma say interest e ba ho de na bo sumi bia ya tete no eno kra mpo ye na ya somente ho enti wo de hye ba bi na ya pe box bi asese mo jeje sika to ho bi na because obi menya no hu mo bi lusu asam na no oden dodo aye amonwene ye ho kakra ne nipa ye ne ye mamutumi ye wo mo ebia ne samo ne namoyi beka sa dwa ya sum sa pacho ma be wi ase na ayi se nipa na pacho na o wa sori si ukon oh ye ni abere ene ye te ha ye to aso anokwa ne ye bo mama ne aka che mo sese wukọ atifi apoye mantam ye apa East Regional AGYENIM boko wo gropon boko wane de wote boko pe won hu se wo se obi boko firi hono pe ba bi dwane kopere ni tiri wo ba bi aniema ekoso wo honum na ni enyan anope bo mama ne se sra dom ku a wo honum a wo mo hwese ko mu ye beko no enipa nson bi afiri mamomafo ni ensam bi to wo mo so a srafo na babolti abeya no sai ene yenkum obi anya no kre nanso tie mpanimfo kasa asem ne mu odrem nanso mu ni nkyiremu eni nyina so obi anti wontimi nka asem ne kese na anopa na Adams bona ye se boko na ye huni saa no eye war zone echese ye ben eye amahudu obi a ye ne wo ma hye so no atuatefo ni bi gu ho na wo mo kasa sesi e na mantam ne soafo Mira 7 Yakubu kire mu se boko na ye ka asem ne yentumi hwe ne yentwaniti no aya asem bi wo mu se nipa bi afiri mama temamufo so mo ntia se de so bo asrafo nanso o ka chesi temamufo ne se ma wo mu ni asrafo ne hamso ma wo mu ni o mo nko ewi asesa asem kase e ba frankansi so aye no fonofo se bola suja wo betia na agi wom se wo mu ye madwe so be kwa akoyi di asrafo ne ye nano a edwoja mum ne beba na wono ma tetete se boko ene Ghana mani bi hia so ehọ na jihadist foi ababa wono mo sese wo mo so de edo mo pa ne se wo ma bi mo be frase se ye kusu temamufo be frase se wo mo tempenten kwa ha no no fa kuntina se wurodo no ma be wuram ekoba ne saade ye nyina yie yanko na yentie Mira Yakubu. Meetings are meeting that we meet regularly to review the security situation in the region, to take decisions as to how we can keep the region safe. It's one of those meetings.
But Boku issue came in because our hotspot now is the jihadis in the region, the jihadis across the border, and also the Boko problems. So those are the things that we discussed. Of course, security matters, and I can't tell you what we discussed. It's very sad that people have lost their lives. Something that we want to know what really happened. I also want to say these troubles in Boko is taking too long. We have been doing our best to make sure that there is peace in Boko. Interior Minister, the Defense, CDS, and all the big people, IGP, they're all here for us to see if we can prepare peace. And I think it lasted for a bit, and then they started all over again. If you sit down and you think about it, you really don't know the reason why it is set in this way. Adafo aswafo ne kura kasa no wacha se Boko ensem no akyere dodo. Wonim de enti acha sa se wo man fa nhye ye bia nto ho anim anim ya. Anhwe amma asumdue a sabre eho ya kan ya ni amfiri ho no mo a na asumdue ne ho koka asembesi pa eche se puni bia be hyetemamufo ni mu se asrafo ne to wo mo so redodo e no mo gibi kra afiri wo mo nsam to wo mo so ntena onye nhwe ha na wo de ye nhwe sesera ni ukutatu de e na nipa na wo ba so na bia no so ama ne nsapan e na ye ka se Bokufo do so chansrafo no mo ye hu ye nka mo pra somdue ekwan yi shukura drobafo agina basa posifo ka o mo mfi sra ni ba ku begina ho a case na wu enti ye besra mo ani die kwa so mo nhwe na asomdue mra na eba ye ose Bokufo na anya wo so betumi anya ebia na nipa bofo bi teteto kro mo ba bia wo twen se besi pa na ka no Boko ho na nkasa na ehwo ehye ase wu ho de kodi ehye Boko a Boko ntimi nnwonto aso nche na Boko eye na Boko na Boko basa wo mu hwe na de sese eda no cause de bia be wiase asrafo nkobo ban na akwaje gon aposifo nkobo na aje gon sa nje se ho na mo ban no ani omo mayaya moya de nkobo ban no enti e besere ye nim se de o ma fantitiem ye o mu nim de ye ka se wo nkwa eto de ade a wonim ne sese wo ye yesre won mo na so dwe mra ne se bibi kwaso ya baka jihadis fo ya wo so afo yi pa masem jihadis fo yi keka wo mo ho a na wo mo de wo mo de a wo mo bo no be fratemamufo wo mo bu afu ya menua wonim de betimi asi kwa mo mo ye wo mo nam ne ye mfra wo mo kura wo hwehwia wo mo hwehwia ba be pe boni adi huru ye mo jam ko mu ko pe o ma ya ase aburo trade o dwene ho an so be ka moja agu eno so kura de eno no ebusuafo ye to akase no so na ye firi Boko ne aba anafo afam ha no mo ye kwa kopiem wo offenso South Kroponi mu wasantemantam ha na de hye ye wo offenso kire se won mo to nkrai de amaga na mampani na adodankwa akufu adom se mampani eyewu na opa wo ye edi orua Kingsley apia besi won mo se Abankrat pani na so mo na tena kakra ahye papa ne mo de ne kura o na djuma ye mum papa ba ye wonye bibia abobo mabrabo atumpon eba kwan a wo ka akwanfo a offenso for se won mo patam ho no mo ene ewo sanso so na nyamankane ne obi anya bie edi ni djuma woni fiefie mu no eho ebi ni ho kakra na eho sonso no entumi nyina so afei MC no chese ni suban de yenka yesi ni suban enyenyenye je se papa ba kono kra de ye ya wo mo aka ho asam sa wo ka no one namutri so ne namoso sa se de wo mo se afono wo mo dondo afono te guarantee wo mo to nsa fra mampani se enimeni ya se mampani pe no pe na somdue mu na wo pesa mfie mpini ne aduonu enan aba ye ba beto no wo bedi nkunimu wo ho no de a ene Abankrat pani no wo be yin mfiri ho no mo ade hyense mo kan ye no yentie bi eni po be bo offenso aye hia no se de oba no wonsa anko offenso enye kra obetima ka se wo abandan kru no amana yi e wo se mpuntuo ebem ya kwan ya de hia ye pe abese kru kwan nyina mfuturo nkwa wo se aban be fa ne ko bi se osie no wo funi pankasa tidi ese aban so wo me fa no nko o de ne baaye o sa me fa no on fa no nko no me ni papa ya obebo ama offenso mpuntuo ade sai na so de ye fa aban
adehye na akasa no worm se abanka chepani no ne ho afono wo mo abanwa na ade ne bra wo mo befo de na fa ne kono ofo obi foforo ebra na ene dai agyenkwa KASIEBO modena se onmonyamfo Kingsley Apia bekasa nankagya de amanfo kasa ne suban enye wo mu nipa otete nipa so no enkawe ne ho ano nanso eno de wo se nya de obekasa bia fa ho na emom se nkrofo kasa mpuntuo mu hu bie no wo se no so nya ne kore esanse ba mpuntunwuma wa ye bi ba ebe municipal chief executive abom ho modern yi betu nsuo edu miensa asi teachers quarters health insurance ho ba na ho nyina tutu nipa amassment ho nyina yesi agyanan bia WC fefefefefe ade makan nyina no ewo menka se yebeyo mesi yayo enti so obi sa ka se ba yen afi ba ko ne kakra menye hwea wa obedi ho adanse eni eti yei eyoren monyamfo Kingsley Apia ena wakasa na bankra Japani ya wojema adehye a wodom ewo offense South Kroponi mo ena wo kire se he empuntunwoma ye bi na ye mfiti prako pe empo yesen eyen kakra anamontuo ufiri ba akon no akomienu enti ebe nsu obi bi watututu bia ye ne ekeka ho enti de omanfo no eka edefa ne ho no enya ade anokra bia ewo mu adofo ye kai musemugusu amuti awie dumienu KASIEBO wo AGYENKWA 101.9 kasafidie so Facebook ni AGYENKWA FM Kumase 101.9 YouTube ni AGYENKWA FM live fa wo messages ne bra wo de ba semenya keterese kasatwie kasabro na wayi afiri mo ede amaye ye toa ensem no so eye pani kwanchefo de Ghana Chamber of Telecommunications eye Dr. Engineer Kenneth Ashigbe na nani abre kwahwe nani pempen se de etia na yase na asem nyina ne se wode sobuo bebo eye forest commissioner a owo etiwa ene ne mpotamu na wo bisa mi wura ne se die nti ene wode sobuo bo wura na ene wo chese wo kasa sesi bo anan ne pa ni kwahwe etiwa forest a ensua kasie miensa edamu no eho na galamsefo oguru atopre ensua ibaako eye river yensu Brim River, Densu River Densu. Ensuedi the dada kona ni kroje kohwe. Illegal mining ase no. Nanu no bisa se. Eye hwan na masa atumi no. Hwan na masa akwan no. Yesi yetu illegal mining ase chese Ghana no. Asam na kwese ba fofra. Na yasom ni atutu ne srani abasasa. Edi be na watwe mienu bosomede kura. Oh. Ni abone bongarat sa forest no so bua wode bo owura ni nyina se obi keke ntumi nkohonom se wo kwotu fam agudie ebe ne nam baabi ne miye bi kuntu na sibi enti se wompene to mpene no animanimu ya wonfani nansi fam na ade ekoso na efere Ghana de mu pese nsuo bia mutum sika akọ ada na motesa yankwa ni enti mi rakaneta shiwe wabu da de buafu wajiga. Could drive from wherever it is. I'm sure it was brought either Accra, the port in Tema or in Takra. Somebody cleared it from the port and they drove it all the way into the Itiwa forest and got involved in illegality, destroying 7 acres of land. These forests, if you know what they call the chainsaws, even when the chainsaws enter into the Forestry Commission people know about that and they're able to deal with it. That somebody then goes and says he's going to immobilize the excavators. Who brought the excavators into the country? Which roads did they pass to be able to get to where? We are not angry enough. The leadership of the Forestry Commission should be held responsible. How did it happen that they did not see that excavator was in there and they want to pretend as if they've gone to do something? They're hiding evidence. That's what they've done in destroying that. They know who took the equipment in there. And so we need to be holding the chief executive of the Forestry Commission up to the regional officer and the district officer who's responsible for that. We cannot be accepting this level of incompetence or complicity in this particular fight. How much more we allowing some individuals to get into this place and destroy our heritage? Ekwa be no manfo fa sunya akonya wabra Forestry Commission ewo honom ne yewo officer wada forest na no emma kwaye ne tena se ye nhwe ha
obi kopesika mo bebudua to atwene obi kopesika mo besaya asase obi kopesika mo besa nsuo Ghana awrade ne ho fofie pa ne ye ya ba ayeyire nchen da crazy mu twa yen eda ne hwe ye behwe mpanimfo bi no na no saa na me atia brodua me kopeto ba bi gya no maka che mi wura se papa wa ba yiwa mi gina ha mi hwebi buwamwa mo nka se wush ansa no mu wi abonsam gyam so aye na afam de adan na nti nyankopon abo ade acha ade na me amaga na nyame wo bro what was it be my Ghana pen ye aya woman na ye pe bibia die wuo no ene ye yesa se ebebu nsuo ho akonta bu nature ho akonta de a ene ye nyina yiye ne ye wo problems enye man so de ye fe on say abrofo no se bi predator so mo say ya adwene ne mu na ho saa enti wo mu gya wo mu de na mo wo ho no ma ba boa ya me asay ya de no o say no so na se wo che na wo benya Ghana panimu am na gina na chi Aisha one and now what was them no way ada nti mo de momo ene ensai no na be ka krebe kwa kranso wo mo no mase agye sika wo wie ye forestry commissioner boss say na no mo ko ho mo hu se mfidie bi ye adwuma no agye bia hyehye wo say no na aye da biom no so di release aba wo che so obugu so hwe ye nhwehwemu an kwa na emetai no wo bia to gold akoto sa amana da wo yetu wo sa akwa di nhwehemu biom na omunya nipa ni biom ba che wo mo ye nto aso en ya na mfidie no mi hu kwa kura etwa bu firi kuro ni mu ba wo bia hu se fidie na ya na she handbag mo hanso ya ye se ba bia baria wo ho Ghana fidie ni sa na she handbag mo etu ka kase sisika so kwa wuntimi nsoa ayera efidie ne yira na akogu forest yes na afa ne ehwe fidie cha ane sa fidie no oka ho asem no so no entimi ntwam keke wa abra nkrata ne mranya adwuma wo ho nkyere botaye enti efidie ni twam nyame bebi saye yo ebusan for ye to akasiede so na pani kwankyere for wa no na National Health Insurance Authority adwumako no da no eye owura Bernard Okoboy na ode afuto akwaman na we kokobo pa no wo boss stakeholders ye titu healthcare centers na eka ho biedi mu ntintiman no worum nya hwe ye pa se wobi dia pomdinsi achi baba ya resabia ne ye fa ho ne agege nka pra agege nsempoa no bonyai ama pomdinsi achi ba ye no National Health Insurance na se animonyama ewo mu no eya ayira wobi kra yade ne se oka se wonfa kwa yade sabia sum we mi kwa edi na be ya card e na ebie betimi yi card ne kra ye sen 20 cedis o metimi atwa ma ade enti enya kono so obi enkonko ye bie e na wo che se enipa ehye hyase e wonyale sabia hodo a wo na agege nka pra agege nsempoa ma worma dwuma no enya kono no wo mo nya hwe yie esanse so mu a emra no enu bedi nsene esem wodi nsemi tu dwa e wo koforidua oyoko ye no wo epoe mantem ebra na wonom asi atena foforo kura emno gian abafudie bi e wo new dwaben e de ama apomdinsi achiba adwumakuo no na wo kasa e kyana nan me wo ho no mo adisuafo a wasie adwumafo kwa na afetimamufo nyina e na wo kyeze se de omani abrepam enti won mo ba ne se kakai aba behwe wo ha ni abawura mo ho na don krata aba nipa do se na de apomdinsi achiba ba ye no mo e hwe nkrata mu mu a mo gye na enso no mo di sika bi toto so ne ye keka ho nyina da won behwe se ye so mo emra ne no bedi wo se nipa ne ye bia eboa no ema anya krokwa ya de sabia e bia nkaka bi obebo no se ka no so etisu hu ema nipa ne kom ha no nanso esanse nipa bia ma ne nya akono nti wo se me ha me ho nye wo kwa okwari sika ne aduranie wo se ba sanso a emwa Owura Bernard Okoboy. This issue of taking money from patients, which we call illegal charge, I'm happy to announce that at Health Insurance we form a committee referred to as the Co-Payments Committee or Illegal Charges Committee. We have it at headquarters at every region and every district across Ghana. They are going to go into hospitals and bring us report continuously about the levels of charges at all hospitals. We are ready even to remove the credentialing of hospitals who practice this behavior. What I can say is that some of the excuse hospitals give is that, the money we pay for medicine is low. Just yesterday, it was published that health insurance will increase the medicines prices we have by sometimes 50%, some 30%. We are doing all this so that nobody will have an excuse for taking money from Ghanaians. But let me always end with this. Even if someone takes 5, 10 cedis, 100 cedis from you, you are always better off with a health insurance card because without a card, you might pay thousands.
Ebusiafo ani eti ye Dr. Bernard Oko boy na eno chino ena poemantam soafo Monyamfo set Kwame Echampon ono so na fam edibitu aso a wo chese we de aboa pa ma pomde wonsam edru worum aboboa no anensam ne yentie oye hon kai se ojidi se na ma ba fu penwan nchire ene ejapade odi jaye no enyade a ko ni aban ye poa nkwa gina ba bia wani so oye nya ye so jidi se ade enhira ene san ye munyamhye ema ye nyina emra ye MP sesi kwan ubia etwemu a ni esa odan Tinyama, Jaya, the suit or sour day, or National Health Insurance Authority, the someone said, Woman, you call down someone, Casamata, yet. Some really cry as I may. Madame Bia, Wahami, Sanya, Quine, na Obahabiwa, which made their dancers of a 2 mile, the Futuno, Aye, Ejuma, Ayo, Amai. Eni eti ye Onmonyamfo na AGYENKWA wono eneye mrahebedwani ema adehia wono mo ewo dwaben new dwaben north abato mpesua so ene wakasa no na owura set Kwame Echampon ya wono eye mantam no soafo na fam de odi to dwane enie a lot of history about health insurance. Now only Sikana do hospital. What did you know? Health insurance. Now President Nadaroma, the health insurance. It started those times because we are now going to commission this beautiful edifice. What it means is that for those of you who are going to be people who are going to be entrusted with the management of the business of this health insurance authority in the New Japan municipality, both ways. As we say, Ama Omanfo no Omti esi dan enya wonfa so me sreka dan yesterday officers na ye di omo kotramuti eni esi dan supposed to be a means to as I say it more enabling environment o betimi agina so e dia ye aduma no amanfa so no ama Ghana fo nyina Edi eti ye Onmonyamfo nana AGYENKWA na ni nyina na yefuto yo de emase atena foforo yesie wono betimi abohoban na ache e wo wono ensem adehema ye gina we so ye twa ye ho na ya tonkra abaye ba ye de mo beko amono ne nsem mu He wants. What's the wedding easy? Oh, you butu ankasa. Wakaka. Messi. Lufat na wajima where you? Hey, malaria drew Lufat. Jama wedding where your hospital. Sister, where I imagine there. Few hours to my wedding. No Monsieur Semu huma yeshepe. Minketa was mikuni. My husband is sick. Hey, Jama Tonodo. Na bazi no yen. What's the water tested positive for malaria? No, na benti one for ambulance na one. Up ambulance. It's not a bicycle. No, nyasi from Kakabo. No, kick. Menyeme wedding gonna me make up nina. Sometimes. That's right. Nearest pharmacy. So wana meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria druna. Inyo. No ye na. Wanter. Mukuno china nenadui. Abrante pa. Ize. No kuniso. No pona waka that you may kiss the bride. If you want to show day. No, donna. Man, no, you don't know. Indeed, woman malaria and come to them. Lufat. Malaria drop test for malaria before treatment. FDA ashesa ejede inkrato ajatum se eye. Anokwa maji Hamedi. Me pa chinyejefo na namaji Hamedi sa no. Dr. Amagashi na me kamfo de amount. Ya de eya etunya de ote Hamaka sa no de Hamaka ye adwuma. Enu ne betu ya de na se. Me nue nkwachinchin mrawate na bomochichi afiri so ase beka cho se odenchama wu a. Ya nyina tinye maso hwe hunaji atum se. Dr. Amagashi wote Hamaka sa. Eye stroke nyedwe ya de na fo miensa pe odi betu ase. Asthma enu so simanum no otu ase. Eyam kro ulcer wode na fo miensa Chinyente ne kuma bwanso nkronso ye hwia doctor say ne ntontia waje Hamedi ode tro kunkum bible mu nsem kronkronkron ene beto spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe doctor Magashi akira kwan no be sade amaw nsanom na anu ya mani krotweri se mehne santamu medie bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani kira doctor Magashi ho na kwakwape yaresa efama no gold ho
sensem good honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baby amiemfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda Dr. Magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrade adwudwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so Dr. BRETUO amagani Magashi a ene ehu amaga hoho fa wani kire macro kani police house on hwe ni mu pe ya ye adwuma di fridge da edi kosi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a ye po anwumre no nsia Freyen was 0547 044307 and 0544 580936 Dr. Amagasiana wa mami ho adwiri Foligo capsules ni syrup your multivitamin fofra ejema mo fani benina iron zinc copper folic acid vitamin B6 12 ashimuma Foligo brama oxygen na yetwiko yemuno eje dwumaji na honam no sunya hode a ehwehwe Foligo syrup de beda malt ne ewowom ni jema mofra Foligo blood building nutrients so won ne pama benifo emiketufo ni obi a wayare na hotono yankase FD ahwehwe surgery kwatu mu ajatum seye Obiara ribisa neda me shiva on a payment yan wasn't brodo me see all your alternate fatigue in a fever so on a pay me with pizza me see all your alternate malaria then mo general body pains but I'm free sick of alternate everything be alternate take off in be the ultimate no alternate malaria fever no alternate ni mo fatigue in a headache no alternate Weja wona mi yaw no alternate Pastor na lawyer no alternate Presented for count no alternate Kaya yo you borrow them no alternate Mano mede also no alternate Yo no alternate Malaria fever no alternate Ni mu fatigue in a headache no alternate Weja wona mi yaw no alternate Pastor na lawyer no alternate Presented for count no alternate Kaya yo you borrow them no alternate Mano mede also no alternate Yo. Adofo obi ampe alternate ni bi na ononom na entimi mwa eba ne sa ebeboa ma malaria yade ase atu wonu mutu dan so na ye ka musemu gusutie pram so breka KASIEBO wa AGYENKWA 101.9 kasafidie so a ye de mu kwa ma no nsemu na anu ada ne yebo amamane se wodi wani chemu DR Congo Aye Democratic Republic of Congo adagye ni wonoma na afofem eja demu se ya mankeya ye se hode eni afe a okunko so ma enipa nyamobo saa na ukosa Sudan potamu ho a ehwo so saa tutujegu saa na ni pe frim enti anam saa ye so ama Pope Francis afa ne cheswai senata de kama yese obegbo apro ho no ni omanfo na kasa na wagina so aprasumdwe di aba enti ebeto ojasa ne de na anigi aba popu ba ene de wasadam kra no wapie mesia popu kwan we na akoba ne se wakone nam Congo ene ne mpatam awia o preach peace ene asumdwe na South Sudan na esikwa so a wokohoi what ye nipa aduonu nson Kranadan wonu matina nanom siedo eba ne sania ye wo militia group bi wo ho wo mo de sakasaka nko a wo ko akoso ho nyina wo mo na hya ase abowra ebia fulani fo na te akokum ni pansia enti omkokum wie saa na wo mensa maba wo betinkatinkat wo kro no ana fulani fo nso tete wo mo mkoduru ba bi wo mkowie no mso hye wo mo so ehwa na wo mso kum ni paduonu baako enti akokwam na ni paduonu nson na sedi asem ni sifatie nam so ma emofra num apemfu ewom na we na kajokeje eye county commissioner Fanol Dumo wonu aba bonten ede sadira betu jase wo hu sese militia ne de wo muade ba kuse na nka eja dem na se popu ba enya nyame na usi cross ma popu ba je nkwa na wo ka boneka niema waya ensam fata na popu do bo na echawo na nso saafo edie afa na omodo omani abo mo safo he no nso mo nti se popu bi wo wiase se popu bi so kura ba ho wo mo ba ko a enam so ma archbishop owo county bri ani din ene Justin Welby
Onu na ekoja pope e wo South Sudan. What ya no se mi pope mi dem suro. Meme kwa da ho. Di akeka kom kokumi ameka ma asem sen. Emfa woni bambo pope de kro. Archbishop si osuro wa ye horrified. Na ho mete ehu bu afa no. Enti de wo mu ye wo bi sa wo mu say ye. Won ma kwa sa akoda wo bewuo. Wo sane ye ne den wo bewu. Sebi na say militia group wa South Sudan. Ani Fulani fo ne ye. Ana Fulani fo nso so mo ntena se ma South Sudan fo ntwimfa wo mo so. Enti wo twifa me so me ntwimfa wo so no. Say ye hwe. Say ne pope benya akwa South Sudan de asie nyina ati. Ama enwura kunkuma kwa so ho ma ne bo abai. Wo bekọ ananso wonko. Ana pope bambo na no ano ose. Militia fo ni suro. Ana sempote yadofo ye ni gusu adi akire. Ehwe bra omo ye so baba beduru ho na hwese wo bekọ ampa. Sabra bishop wo koja ni suro yi. Se akwaba so anwumre no nsia. Wo bete amaso a eno so bete. Ye gina so de pram to brensem we de be so wo mani amano ne die a. Ye ka bo mu ni nyina ni mu adwatonde no. Ye de nsam na sia na AFIA ka wo se. Enyuma ko bia da ama na so yasenim. PSC free enterprise was be designer perfumes ne watch sa no abahye ho no abagibi na contact ne 0541279167 was offer one more beje so Royal Venue International Company was say one more cranioma de bo man Ghana mu de bi kwam no ne na eba so mu dili gold mu jewelries ruby stone marble stones ani nyina no mu di mu ntentimighty free 0541279167 AFIA manpower bema ebedu mema sam edi ama ama wankasangasa no wanim aba enyam enti sene o mema sam atete akoduro bia da nyoma ginsem bia no enkawan waduro nhya ho akonfo esanse ene manpower de wonom kwa na bekasa edi ama free 0547127731 na bibia enkoso kama Swift go eno eye kai fofora enenam mframam yakwantempo so a ne die ne se wo so ni pafiri ba bia wufire ene ba bia pese wo kọ na wo de wakoduro somdwiem de oba ne se wo be kọ Play Store na wa download this Swift Go for app no wunyanya app ne se ya wawie abeto phone so anesa enti ba bia pese wo kọ bia no wo ma wo nsa so se DC phone no so a pa na ekwa anwan ekosi a na obi asom no obisa wo di free hin na ebei eba ne sa wo 40 to 100% discount de kia ku benya depending on baby apeso ode ne kro eno ntiboa na yeboa mremremre fofola fui wusunya mu chefa fra 0302 905777 and 0501 647600 Alhaji Sidi Bay we be na promote hodomo was se efa aniyade nko ade afa bedano na onsiesie wani no kama emma ewa bra yemfa apaso na se fidie bia was ye niyade de hibi na etete wo glaucoma cataract na se trachoma was ni nyina da so ni so soye si one time ade benwa wonhye da huni ye wachira huni ye ohwade no ani prunso ni sene wani ni obia no fabra na obesiesie e de amawo ye achese enubran ne kek woni echi na chesa yaresa ye wodia wose wo ha ba bio e yakwanto mu haw ana sunsun mu haw e ye nemu nsanyade ahodo na se enemu yade e de wakwakotibie wa ye mre e wo mpam awade wo haw wose na chira kwan offense na monzongo obema salachi no frɛ 0240994362 and 0266666668 ofra obejoso abi National Savings Salon sebra na mfa woni sikasem ho hawa ekoso ewo Ghana ena bondholders nsem bia ni oba hono mu a entoto ye ne hyehyɛ ye a wono wa hyehyɛ no saa pepepe na mobɛkɔ no wo pedwetire dia ya adwuma wo pe besi ansa na wakatua ba wo pe bia kwayi uniema wo pe sika ta fa nketenkete bia toto ama aba ne da achen overdraft ne nkeka ho na ye bi wadum Agyekum building hwɛ ni mu friend 0270 010026 yabajoso Skin City Laboratory make am for ama osefo ni chirimo honomo na dwumadie bi eda wani mo no yensiesie wedie no ema
ma na akwase akwadwo samba say ayefro abedintuo yie dwobo bia da be kwase na say we de ye fe na kasa e de ama wo enti no say na we de na say yakodro bia no enka achi e ma wate enkopan bibia emfa ndredra ho mesro ko Skin City na yensiesie we de sense ho asensen ebedu ho ma ebe yie wodo be siesie we de no amanmunyam abam na nso be yaje wani maboso pimples ahodo stretch master egu nsa ho ene che se de ahyehyehye wani mamu wani mai bibia ho no nyina no ye beyi e de afiri ho no essence product papa ye de siesie we de ahweye ho nko a na obenya bie baby bia da wo hwe mo kira kwan na obeboa ama we de no ye siesie ne kama make say main office ne bie no kofro kra e wasoko oba mpon woni affordable housing and edi enhwe ne mo frɛ 0248936297. Dr. Frimpong Manso de tete mofra herbal clinic abesi eye tanoso apatra papoku krompoten na ayasa bia nwanwadwuma wo ye ne se edie pa na wuwutu wei etete wo wodie ne glaucoma etasam na meken wuhu niema no ani so ye bleble wuhu niema yie stroke ajew academ pressure wakoma edu kikimka nko akoma bobit mamamfo sa ede na woje na asasi so enu ntu babra mu akoma wo so sa diabetes obetu ase na gonorrhea enipa bi ntumi ntu ase wokwa awotenete syphilis wutina ada obeyi afri ho prostate enamum na yo ulcer ene yade bia honhom tatoɔ NTC yade yen ye bone back to sender ya de hahamani nubna ena yes adwuma no doctor semen kan cho se frɛ no entwentwe wo na sekra e wo 0240 833297 na Dr. Frimpong ne Dr. Woduro nom ene eduro wura mpanimfu ani ntine kukudom na aka abomu a wosa yade ho osokɔ ne kwaje wa yarehwe Cambridge Senior High School and American farmer owofo for bofa ne kɔ sɛ wo pedaje papa de ama ne dia ma ne nkosua de wo hɔ no mo esan sɛ ɛhɔ de senia bofra no titie biada wo say yes you can obetima e bibi de ama wo ho enti wo say registration no mafiase kwatwe ne din programs ahodo nyina no wo kyerɛ bi wo hɔ admission no so ɛkɔ free SHS1 ekosi 3 one more day e boarding one esan so e wo say examination center for 0599267277 ene na wo free senior high school ho apɛ no akobo ho adwa ewo Entrance University College of Health and Science no akwaye de broni friend say doctor of pharmacy ni bi no wanya degree ankotena fie nkwada ne tosom na wokoya say kim na nya degree a wadwuma nya den bibrema toye ha nyina ye ne ye bie si wo kwankyerefo pani Edemato Binko Group of Companies Dr. Chairman Amotobeng ono ene ye dwamtenani Edema Sukui na ye ne Kwame Nkrumah suapon na aka ye ho abom kafefe ena ye boa hwede nimdie bia hye wadwenem enu nti bibia ni abefo ntenten fidie no eye www.euchs.edu.gh na frey 0509 086631 and 0509 086651 yabajoso Lufa tablet ne suspension malaria edro wanuma to untimi ne di awata de nipadua no emu nheda enkoye hwe modem hwe ekobase malaria mo wani bi wo mu anu akodwa so bia to adro bia okwa wosi upe Lufa tablet ne mpenifo de suspension no mofra ede na wato de akofie abusu emu nyina benom na mo de atu malaria yade no aseba bia to adro bia wo sabeka drebi upe nchemu bia no afre 0541268721 New engineering works Master John Sano na hwehwehwam ni muhwamoyin na wodi ye ne air condition conduit and pipeline refrigerators and washing machines and wo pese wunya specialist agonimu de mo baba ye ho adwuma na nkotwe sika mpre no wo to wo suro si ebebu an na wiase ye hu obi ba man fucking price bi abuti bete fani nyina ho dadwene no ekoto no so wa ye krado en wa bie ne nsam saa eje wo hawo ne de ato no ho so no watu ho na mo de ama wo ewo Abrepokese County Hospital Kumasi Girls Senior High School na nhwe ni mu ho afre 0246 480617 and 0501 809085 obajoso nananama AFIA me pese ye ko text messages no so okay nansa ne ye be ko Rashid Mesrawo
fa ayine to Facebook wa mame enne samufo nkra to original ya ye be sori wode abre yen si ya mo hu dawuro mamonte mompani nkwahwe atifi mantam honom nanama abaiwa be 14 years Rashid me so fa to Facebook mayen ya so won kwa wade ase 14 years ya dina kosi awade ase am wo wade 14 years ha abaya yi kwa wale na so no so megem books wo fie me na me school ni se ma ware enjezem to books ntwene abaya yi ko fa ni book e wo fie se de wo masi abunu no waja ware na okosua da na so ko fa books na kwa wale na se bi na o so wade sua enti wo ko fa ni books akosua de anu na krom won panimfo so mo nti bi da wabobusuo si ade 14 years ama aware ye na wo hweso nwale na wo hweso nwale no ba se wo nsempa wo ntompa na wo nsinkrunuane wo nuan kunuane Rashid hwehwe efonyini na to so na wo kwa kofa books na books ni ye de ya de mo adentre na baby na obi kura wa adentre ho de fabre be kenkan de ama mo hwe Facebook no so abaya ne dada ne se bofro to da nwa mu abaya yito ase wasikura ba so wo hwa dia wono wo kwa koso obi na me abono no hwe socks we se na so ko to go kick na hwe dia wono obu abaiwa no wo se soja fo atade o se ka akio hwa ba ekuta no aba no anya mfia o abaya adua anya ba adua edua ana wanya mema mo mayira abaya no dress we ado bo shada roy aya ro dress ye babu epra wa se dro wo dress wasikura ba so wo hwa enya no nse beni ni welcome papa ba kure de wo mia ne so nya ba no me so mo nko Facebook ahwefo mo nko na mo nya agi asam ne mayen Facebook mo nko 14 years girl ya de na ma wade en wo so o books a wo sua o ko suku ntu o ko fa ni books a ko suku na omo do sai omo wie no mo omo ku na wo so omo bo no we o ma bo na we o so nsore hwe se do bia se ta wa vurade nyankopon mesi nyame wo hwe yen nyina o akora wo mame awo papa o ti kurom o hini wo kuro di mu empanifo wo kuro di mu wo mo didi wo mo no nkwan wo mo da sum yeso nti na mo ne nam ho no no ma obi kura gina okutatuo na san no ko hu gina ho no minim sa aba ne so odwane no de bebo ne de mintume nkere abaya we ne hemfa na akono motamu no dia no hu akono kura woni bibi ya kwa awade ase etume bu ni pra ni gya no modi abayiwo ya ma monkɔhwe Facebook ho monkɔ ebemma akatachi a ebi enya kwa dia wo no ase toilet de no hwe se aka ne nan abɔ ho wanya dia bɔ vradinya gender ministry when I was a mutu one amona muja niamana moto amoye no gender ministry the so called human rights for no Majuma ba mo sore waka. Mo man toto fefe ni ade bia ma ware o so wo school to ko fali book. Bitimi hwe. Aso ya ba tanto o se afem. Dabi o me de na toto me ma ya ne ho. Senti me ba ben o. Dia obono no kwa ensi. Ne ho nya ma hinsi se ne wayire ne nsama ne nsano. Bebe ya o se tokota ya wogina hwe. What ba ya we amena. I run the draws. It is why you are being on bank and baboni naked. We go Facebook and some four papa phone in Facebook. Na gender ministry yasramo. Human rights of why yasrama hana munsho right no. And yet dear who here. Na mo dear monka sama ya baya we will hear justice. Wasu wo school wo funny books. Akwa ware ase ko fa books. Ya fa madencha ne nto aso. Erade kasa. Lampard edna din kire wo de die free amanfo. And I was say AGYENKWA news. AGYENKWA tiefo. Me was ma menka. Akwa na sam na bobe. AGYENKWA tiefo. Mesramu ada. Ye fam so ade sere ato MPP am yeko na si ahene na etu ahene fo anim se. Ebreso so mo kwa abato so amonto bo ren munyamfo Alan Kojo Kyerematen. Esan se wo sefata na obetimi aboa ama MPP am yeko no abreki 8 no. BRETUO for Sina Corpora, Edifri Swami Police Station, and was the news in Nimuham. Jim from any name, more boy, Jumamon Koso, not Monya Sam Famayen. Now, Daddy K is a for Hene Lufat,
and a 7-member committee. One more to cray Eddie Free, Madma Abbas Old House opposite, and was a real Alan Kyerematen, where the chosen one, no, and ye know, so only Ghana for enim and Franco Boshe assassin so, and to was Repas and the Vimia one, Ghana Fonso better the church or Badiamano, not what Dim Kunim, or the Bibia Woyemo, or Saint Jason Co and Coma Akane Medma. Presby Catkins Ora Obin Alexander and Prempren do Teswo Ora Oma a Lufat. Fantastic Wilberforce. And one also they to Ghana of when him say NPP abaya 419 manyokuo. Enti mamu hamo hon kwatwa ba mu biom. Wodi free sawi asangene so. Wase dia mampani na ado dan kwa akufu ado ya wodi mrika. Epa mu mira do me love me ofei. Etrese wonya na adwuso be tuketa asese proye kankani dream diase. Aizema di Fraizema Ventures. And also obesie PURC fo. Mohwe na man to water any ensuo bia mu na man kwoto anyina mahode ne nkane bia sum yenye ready si ebetua bia ka ye kura ye pe ho aye hu yasene mu omo nkwafa asem bia amfa mre yen enti ebe ya wo munyae kwame na acidity odi free ahafo atirensuwa and also God for oil policy police you amwa ye ba kokora nya ne na ebe so Ghana ye hawa ye wa no enti man panimfo ni nkowia hwe mfa nkwa ba bia ani na ade no munye so mbebu ho akonta yeso kura ye mpatie enti mo ha mo ho we ye bibi di frika so a AK hawaniye eno sinshira pi enkwama NPP na woma eye MP minister onimonyamfo mevisa wakumsen a wodapa mame happy birthday Crispo edifi fufuo eno so wofa akwanya we so no so ase eye ne ba Alex agenti amwa AK AKWASI Alex glorious happy birthday Eraden Tonenkwem Yawamponsa de Bao Debbie Yawamponsa de Frikrofa himfie and also when Monyamfo Alankwajo Kyerematen susu ha ho hu pi woni po betumi breaking watch Dr. Alhaji Mahmoud ba wo mi ape enti wono na Ghana fo nyina muntwa mani hwe no na mommoa no enche akase wode ma IGP mi radam pare na Dr. Oseyaw Educhum Education Minister. Okay. Now ye corner na for no glose spiritual herbal center na to safra wasebra. Now how wa esio was sunsumu de won to ase emfa ma was sunsumu how no say ya de adwuma saye akwanto ho dadwene e bia wade mu nsensem asase ho manso ko de tie bia da oba obehyew amafa ho de ya wode na kira kwan pechi number 2 obosse kwantempo no so ne ntonchia wo ya no abeda na se 0245167857 ene na ye bo ane ko Dr. Samuel Amagashi si amagani amagashi ani ehuma magahoho woso wote hamane etu yade na eba no nim di ode kan ebeko en wonim honhom kreta akire brama krokani police house nhwan bibi bia fa yade ne honhom munwuma no obeye amana ye fe 0544580936 obejoso Isaac Paint Enterprise paint mu ekukudam enti paint asort ya upebia no abahye hodom obema bi ye bo no so da fam kra na wode atwumu fie no sem ye nyumeku ankra ni nyina mo ba benya bi na twa kwan crow from tips denim na behu de chemson so controller house one ka fam ene boss for Dr. Zeman 0243975756 adafo ha de brebe me yakwa me ye de awiadu me enu nsam we de be so mo no mani ama no ne adwatonde ewom ene mo adwenkyere ni nyina asie yefa na asiema yesamufo kwadwo safo Michael Kantanka osofo bakwa me efrifa ena afei oba Sarah wo mo eboa ye ma ye de nsemi be so wo Rashid Yakini the writer de ko Facebook no so eno sade ko YouTube no so with the help of ADUANABA AGYENIM BOATENG na AFIA ena kwadwo nyameche asomfo ne ye me the finance